The Nations Part 1 or say amanamano or fan edikan. Abusia for na otwe akọ abeto yembion yebeda twedi ampo nyankopon ase yenkwa wode afamien waboyen ni abusia for hu nyina ho ban sara ni nyimye se babia wo biara ono so wabo ho ban kote mu nyinara ye no osua adusua bia wato din se mfato ho nsasode ne nsohyede ye adusua no miensa and then na otwe mu epese no hwe ne etoso enan mu yetwe ho abasisia. So na faso amayete nkomhye a ewo trosem onyankopon edi garden mu duabe nyina so ehye bema no ensafo na baby represent sa nation na ebihu se nyame ni nipa edingita ho a blessings wo. If the mipra me is my baby set example my be creative foundation ato onyankopon tim Paul di mayen na wiase na mafo ne se mama yem po onyankopon nie no a wode ese ho no Omande share adofo no mo amutie yen mo amohwe yen nyinara ye de enchia sonko nam yen ya dwunkapa Yesu Kristo so e de bremu nyinara ye besan nam fasa akonya so adamu nyina ase se de biara adamu de mo fidie e to London Ghana memenda kwanhwefo e na face trust mu pensem mu kwache mu nyinara se na ye kan ye no ye hwe mfato ho nsasodie ene nsohyede ni nyina ye de okwan a ye faso ni atimi ate trust mu prophecy na se nkomhye ase eyie maboafo no aye radio mbebo na de sadushen pensem mu de abram badansa na no menkutie enwum emfiri kwafo ho mrasisia. yeda kwafo ase enwuma omode abroyen ansa na meyi maboafo no
edi akyerɛ mo no ma memfa asede mu ɔden so mfa ma 3ABN Ghana TV ɛna afei nso Hope TV Ghana saa adwumakuo yi TV adwuma a wafa to wɔn ho so a wɔn deɛ wɔn dawura a ɔbaa ne sɛ yɛka nyankopɔn asɛm a wɔn nso bɛyi akyerɛ adasama anyinara ɛnam sɛ ɛyɛ ankronkro adwumadeɛ nti ɛyɛ na ɛho sikasɛm na ɛden kakra enti enya akonya ya na ɛwɔ sɛ ɛbɔ hu dawuro mu amansan hu na sɛ wo wɔ mmoa bi a wɔpɛ sɛ ɔde boa saa adwumakuo yi a wa number egu yɛmfoni ne sɛ so wɔbɛfa saa number yi na afei wafrɛ kakra bi a obetumi di ato mu no fa to mu na nyam saa yɛ so ɛma onyankopɔn so hyira mo ɛnna mi wie ne saa deɛ na mɛhwɛ fidie mu ha sei na afei mahwɛ wɔn a ba bɛboa na ɛdi addition ɛdi abrɛ me deɛ musomfo Bismarck Mensa ɛnɛ yɛwɔ adom mewɔ yenua Harry ntim ɛka yɛho waze wani Harry yɛmo akaba great that's say and what me abe kan ye ho na fe me call manimu a JM Thompson John Mensa Thompson na eka no beni ye mo akwa yenua Bismarck great me that's pass and then so ye ton safro what me aba na fe me call manimu a ye nyina ye sofu peni Pastor George Siama na ono nso oka ye no pastor ye mo akwa yenua great that's say and then so ye ton safro what me aba na fe ne oti atuo no akra so yenua Samuel ababie wonso na eti atuo no openiza me ye mo akaba da wase se nen so watimi abeka yensa wa ha ende na ye be kata yani na mama Harry abompaye amaye ye mo pai watie da se so amaye akwanya nsie ne ye mesua wade ne nkyekiremu yɛsrɛw sɛ wobɛma yɛnimdeɛ a yɛbɛtumi de akyerɛkyerɛ mu yɛde yɛnyɛ hwee srɛw sɛ kan ho na wasɛm yi susu ntimi nkɔ baabi a wopɛsɛ ɛkɔ nkɔdu baabi a wopɛsɛ ɛdu wɛni yɛsrɛw dɔba yɛsɛdi nti amen good yɛdesua no yɛtoa so last week yɛhwɛ nsasodeɛ ahodoɔ a ɛfiri awadeɛ mu ba ɔkwan a onyankopɔn nam awadeɛ so na ɔpɛ sɛ onipa ɛte no dɔ ase in fact yɛhwɛ nsɛm potitiri bebree na ɛwɔ atwerɛsɛm aware da na di mehu onyankopɔn ne dɔ ase yɛhwɛ adwaman a adwamammɔfo a onyankopɔn pɛ sɛ na akoa Hosea ne ne nkɔtena na ɛnyɛ lesson ɛma Israelfo ɛne yɛn so sɛnea yɛfa onyankopɔn akyi asɛnea esi ɛte na afei ho temu a awieye no onyankopɔn de bɛba saa adwamammɔfo yi ɛso a honhom no yɛnyina yɛhu sɛ yɛtaabɔ onyankopɔn anaasɛ yɛbɔ adwaman ɛwɔ honhom a ɛwɔ sɛ yɛyi yɛ ho ɛfiri saa ɛnneɛma yi nyinaa mu na onyankopɔn atemu ama yɛn so yɛtoa so na ɔtwe mu nso ɔse the nations part 1 anaasɛ amanama no ɔfa edikan yɛnka abɔsɛm no yɛbɛfa afiri Daniel chapter 7 verse 14 Daniel chapter 7 verse 14 Daniel chapter 7 verse 14 yeah ma yɛntie onyame asɛm na ɔno na wɔde tumi ne animuonyam ne ahennie ma no ma aman nkurɔfoɔ ne kasa ahodoɔ nyinaa som no ne tumi yɛ daa tumi a ɛrentwa da na ahennie yɛ deɛ ɛrensɛe da amen so we share the book of Revelation and as a trust him no more obo say the book of Revelation no emma yehu onyankopon solution a owo edema ewiase a asɛe mu entin so we share the final chapters no more obo say ɔtwe wadwen asi so sɛ nkwadua na yɛhwere access no ɛwɔ Eden no onyankopɔn saade ebema adasama ebion sara na curses and as a nome a ɛbaeɛ after the fall no onyankopɔn bɛyi saa nome no afiri hɔ sara ɛna ne presence a yɛyɛ bɔne yɛtimi yɛdwane firi n'animu na ɛma n'animu nyam ɛbɔɔyɛ no saa ne presence no ɔbɛsa re-admit ebion back nti in effect no yɛbɛka sɛ book of Revelation no ɛyɛ Genesis ne asa reverse no saa na book no akwakoye na ni nyinaa no ba begina saa nkomhye we nyinaa no egina Daniel na afi the book of Revelation so ni nyinaa no ekwakogina sɛ ahinie sorry
na omo pese omunya tumi efa onyankopon asase a eno no eye ne de na ono na ewo so odi situmi no na so onipa ede ne nhyehyɛ ne na mambu pese odi esu etumi na saa nhyehyɛ ni saa amamu yi amsunsanso ben ene enyafa ye nyamesom ho anase okwan ben so na efa so ama yete nkomhye a ewo trosem mu eno na saa na otwi mu ye ba behwe enti wo hwe atifia se no se amanaman mu anase the nations part 1 na just part 2 so ewo hwa ye ba behwe ho asem but this week no ye pese hwe part 1 no ye nhwe se ne amanaman anase ahini ahodo a ebaaye okwan ye efa so na ebeboa ye me ate onyankopon prophecy anase nkomhye ase ye ni kan hwe ne mod ne Nineve ni esi wo hono na afei yehu adusua ebetimi asua. First of all no for trustam no na bie Genesis chapter 10 verse 1 to 12 no yenhwe abasama ewo hono na afei mfa nhye yen adusua no ase. Genesis chapter 10 verse 1 no ede ba no se openi no waye krado a yenko ma yentie onamiasem. Genesis chapter 10 verse 1 ekrono na yei numni Noah, Maxim, Ham, ni Yafet, I want what was so. Na insuirinu achinu wawuma Yafet, Manie, Goma, Magog, Madai, Yawan, Tubal, Mesek, ni Teras, na Goma mani Askinas, Rifat, ni Togama, na Yawam mani Elisa Tarsis Kitim ni Dodanim yenumna nsuano amana maenu free kopiti won nsase so sade won mu biara kasani won musuo tie won amana maemu 6 ekono na Ham mani Kus Mizrem Put ni Canaan na Kus mani Seba Hawali Sapta Rama ni Saptika na Rama mani Saba ni Dibem na Kus wo Nimrod ono na odi kan ye okatachie wo asase so na oye obomofo wo awurade anim enti na wokase obomofo kase a wo tumi awurade anim te se Nimrod nie edu na hinie mfitiase ni Babel Eric Ak ni Kani a ewo Sinia asase so asase no so na ofri ko Assyria kochichiri Niniwe ni Rehobati ni Kala edu mienu na etwato no ni reason kuro kese a eda Niniwe ni Kara ntam no amen great ma mensha se emfree Openi Thompson so in this contest na yenhwe the key players are amaman se ne ye develop here after insecurity no and our boss wa my historical background of I want to atwaso no ne okwan ba so efa so ayekuhu ni Nimrod ne asefo ye short text na mfoni be ne o twakere ye yechia ahwefo ne tiefo nyina ehwa kenkan se me kenkan ye ya born Nimrod din anase ehya free Noah ne mano ene abobodia but edu Nimrod ne yeka bibi kakra efa ne ho yes meaning so ya ade bia ewo se ye hwe sa ade no ne de toto ade a yesuan yi ho na me fen free abra Adam and Eve eye bone no onyankopon bo Eden no na o hwe se nka Eden be ye true mu a eye perfect sa na oye no nanso asodin a eba yenti e de basabasaye eba ho abra basabasaye eba ho no afei nimpa eye nadwen se obesi nyankopon anan ewo nanamontu obi mu yes ebia na wadwen enko so
ba meda na di mo hu say anamon bi ho ye tu a na ya say ye replace Nyankopon ye pese ya ye di ye ho so ewo ekwan bi so obonsam eba throne mu ho no na asem o kan ni say he said see share Genesis chapter 3 verse 1 or say he said e kan Genesis 1 verse 3 Onyankopon odi kan e kan asa asem no say and God said let there be light. That's right. But obonsam so bae no onu de no ho be si Nyankopon anemu e kan the same thing e kire Eve. Ema Eve nyagide bi e wo ni mu say nyame na tumi aka sa asem wendi so no so e ka de a ene no ne nyame e ya yepe. Enti Eve so eje obonsam ndada no etum ma ono so in evaluation of creation nyame bo ade nyina ewie e wo Genesis 1:31 no Nyankopon ka say God saw say ne waye ni nyina no it was good. That's right. Eve so Genesis 3 verse 6 and say or say ono so hu say duaba no it is good. That's right. For food. Yes. Enti nyame hu ye no Eve also saw the same thing. That's right. At a point, you know, Eve replace nyame. E kwan ben so ne fa ehu sa. O say of aduane no she took. Ena odema ni kunu. Yes. Onyankopon so fa be ma no de ne to garden nim. Yes. Onyankopon e de garden mu dua be nyina so e share be ma no. Ensa na so de share nipa ensa na nyame na etuma ye sa de no. But Eve so de ne hu si nyame anem e ma ni kunu aduane bi mo no so ediye. Yes. Yenhwe abra bone ebaye no they made a covering womo tete fig trees ekata womo ho na nyame na abo osoro ani asase nyame na we make bibi at that point in time. Yes. But bone baye no ono so yes ono so be replace nyame aye the same thing, so they made a covering. Mistake omo ye and they say mfomso by they should have gone to God first. Esane say no mo efili say de ho esinyame anem tie nso betumi aye ne pesa mfumso ye anipa ye yeah mfumso ba say be ko Nyankopon ho no ye try say be resolve it on our own. That's right. God be the last person in our lives abra ya kwa ne akwa kopem no afi ne ye ba nyame ho but e wo say nyame mom na nka odikan BBC say ye ko Nyankopon ho Nimrod ya boni din say me reading kakra efa ne ho said Nimrod kra oni hwan na tresem no emma some of the attributes say na oye a mighty person and also oye hero afi so no oye skillful hunter. That's right. Ebimo ese ono na ode a religious system a etia Onyankopon ebaye ebimo so say in the time no he claimed to be God. Ebiso say ono na olidi ye may build the Tower of Babel, which is in the Bible yakan. Nimrod sa enyoma we nyina abra Nyankopon eka say nipa yenwo ne yenhye asase so no. Nyono kan ni say ye nyina yemra ne betena faako. Enti ye si tower no manako akopem Onyankopon esu ne nyina ya tena faako. Na enya Nyankopon enhyehyɛ no no. Nyankopon hyehyɛ se nyina yen spread se ne be dore wa asase so bon de o se nyina yen kambom baako. Abra Nyankopon ebo ade no me e consult o say let us make man. By hwa kenkan sem na we read Genesis 11:3 ekona. Yes. Nimpa no so by say let us come together ne yen build it. Inti mini se Nyankopon ka ye bia no wo mo fa kwan bia so say they will replace Nyankopon ayesa said wo mo per self governance. Yes. Nimrod and a chechre Nineveh. Na Nineveh na ekura Syria for ekura e hwan ye soma Jonah say onko no na bone ahye kuro ni ma. Inti Jonah ye na adwen say onko Nyankopon ensei wo mo enyoma na wo mo ye na bi abosomsom panti se kan nehum dedicated ne chapters no most of it na de kan Nineveh ho asem abosomsom na ahye homa. Afi no mo ye nkrofo bo mo hwe moja egupa no mo ye nkrofo bi so a child sacrifice na ya de a wo mo eye ese no mo wo prostitution temple e wo ho
they just say wɔn agye atum ayɛ temple a support tutu brana say sa enioma ense ne mfata no they were enslaving nations. We nyina aye bɔne a sɛ nipa yɛ sɛ yɛbɛdi yɛn ho so a nipa etumi ekom nyame aye nkwagye nhyehyɛ ato hɔ ama nipa na ɛwɔ sanka nipa yɛ adwen kɔ so na ɛba nyame nkyɛn no nipa yɛ sɛ ɔbɛfa ne ho na wayɛ nea ɔpɛ na eno de basabasa ye eno de bɔne ɛba asase suma afɛ deɛ onyankopɔn ehu sɛ na ɔsɛ nipa nkwagye nhyehyɛ ɛda hɔ no yamfa so nti mpenodo a yɛyɛ saa no na yɛtwe yɛn ho efiri onyankopɔn ɛho nti Nimrod ne Ninevi asɛm a yɛabɔ so na sɛ adesua de ma yɛn ɛkyerɛ sɛ ɛma yɛn fa yɛn ho ɛnto yɛn ho so ɛbra bɛtwe yɛn ho efiri nyame ho no yɛbɛkɔte bia yɛmpɛ sɛ yɛbɛkom yo me da se opani sɛ wa to bo no wa cheche adesua no mu kama pa ɛde ama yɛnkɔ yɛnim ne yɛnhwɛ Abraham so ne frɛ no sɛ ne esitie mɛpɛ sɛ same obɛka just Genesis chapter 12 verse 1 and 2 yɛnhwɛ na yɛmbisa sɛ why adentina mfi sɛ onyankopɔn ɛfrɛ Abraham in those times no yɛnhwɛ Genesis chapter 12 verse 1 and 2 no Genesis chapter 12 verse 1 and 2 adofo mienti onyame asɛm na Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ wo deɛ firi wasase so ne wabusua mu ne wagya fie kɔ asase a mɛkyerɛ wo no so na mɛyɛ wo ɔman kɛseɛ na mɛhyira wo na mama wudin ayɛ kɛseɛ na wayɛ nhyira amen very good abusiafo sɛ ne yɛhwɛ yɛn adesua no yɛhwɛ amanaman no the nations na yɛhwɛ abakɔsɛm no Noah ensuyiri na kyine na wo ne ma no na ɔmo nso awo ntoatoaso no nti we ya no wate no ho ɛna obi kopie mu a yɛfrɛ no Nimrod nso de ne de ba ɛna kɔte Ninevi nti ɛwɔ mu saa na afei nations no able de ba nti emu baako ɛna Abraham nso akɔkopie mu a sese Nyankopɔn afrɛ no Opani Harry yɛnhwɛ o hadenti na Nyankopɔn frɛ ne free ne country na wo mu na ɔsi onko baabi ɛho mfoni te sɛ that's Opani Bismarck yɛhwɛ adesua na nyame frɛ Abraham because na said your kind no na ewiase the race no human race no bia air for me na nyame pese o ma nation bia o more represent ono that's right enti yehwe se de nyame hyehyɛ original one na ankoyi enti o decide say okay the we are nations near forming no omo ye de omo pe bia obi a ye de ope enti your friend Abraham say ono be forming nation a ono ne no be ye very close omo be di nkuta ho all the time na ewiase ni na hu se we ye nyame na nyame no say no ne nipa ekasa said the o ka no say wudi so a this is wo be ma wo hira bebre say when this so a the cases ne bro but the main thing and nyame person ye no na yen ni na be benefit yen ya ba be ye Christians say the be ya ye be hu say de nyame ankasa ni nipa enkuta hu de yete because na there was no example because Israel for na be represented star nation na ye be hu say nyame ni nipa e dinkuta ho a blessings wo enti sa na the main purpose no great me da se pa se Opani Harry why no sa amaya abusiafo ye hwe nations no enti se ne na I want to aso no ye no ne se ne na Opani kire mu no nations ne body human race ne body obi e form no de na obi anso ye de opɛ afi de Onyankopɔn be ye den na bɔne nso dɔso wo wiase ɔbɛ den na woni nipa sa nyankita ho ende na e wo so Onyankopɔn hwehwe nation bi a ono no be obe represent ono Nyankopɔn na enam no sa nation no so amansa nyina ababehu ono Nyankopɔn no nti ohye sa nation ase with obi a na efe na Abraham nti no frɛ ni free baabi a na ɔwɔ no sebra
me kwa akoye wo man na saa oman na a represent me nam saa oman no so ama boni akowiase nyina no omahume Nyankopɔn no masan aba me ncheme da se openi wa ye na saa ama afede ye toa so I was giving what you asked for what in ya wabisa no ma wo no eno so ye hwe bibi nso e wo 1 Samuel chapter 8 no verse 4 no ede eba no me pese same obekan ama yen kakra 1 Samuel chapter 8 verse 4 ede eba no kan kakra ma yen hwe adusua bia ye pese esua e wo hono adofo ma yentie onyame asem 1 Samuel chapter 8 verse 4 ekono ose ena Israel mpanifo nyina shia ba Samuel nchen wo Rama be ka kire no se hwe wabo akura na wabo akura tese wanyini na wo ma mfa wakwanso afei si ohene mayen na oni yenso tese amanaman nyina na asem no anso Samuel ani se okansa ma yen ohene a oni yenso no na Samuel bo Awurade mpaye na Awurade ka kire Samuel se tie die oman no sie ne die o ka kire wo no nyina efiri se enya wo na wapo wo na me na wapo me se minni onso hene won nye onniye a waye nyina firi da a miyi won Mizraim baye di bedru nei di aja me akosom anyame foforo no sara na oye wonso yi enti afei tie won na kasa kire won na kire won ohene a obedi won so no atemudie firstly amame I think that the main point of that particular is made say Israel for edrum pempenso bi a wakacho Nyankopon say Jack sisia no prophets na die animu ayabre ye pesa wo mayen so ye peken ye po hene mu adi enso pastor ye nhwe saa die yo ubisa ye de ubisa de maw mfoni be na etwa kire yen wa hase yo bismarck me dasi nchia metie phobia mo so se mefa free Thompson frase ana oka efa because adesua no botaye nyina no ka bibi fa oman yes oman I wo edisem won say ne adesua nyina no fareba ne nyina no gina the book of Revelation edisem ekwan wo Nyankopon komhye bebem na wakyekere oman baako a ebe kasa baako ebusua baako ene ne keka ho ne yatra be bi faako ese adesua no botaye nyina no no say so wohwe sane Onyankopon fa so a okyekere ne man from the Garden of Eden no na your mind baako pe Adam and Eve no catch them say munwo na masi nori wasase so that say God Onyankopon kuto na beye wo hene ebedi won so aye bibia obon something no kre no obon samba no beye ne hyehyeye no betu Onyankopon de ni na etuguye eti boni baye pe no na eman kyekere baye so Nimrod ekwan Nimrod fa so se ne adesuane di maye no onu abesi ne ho hene beye wonu ani Nyankopon o ye na adwen se mekyekere ayi na makọ na se Nyankopon di nsire bi ba bi mu ya frako Nyankopon ho no Nyankopon bo enti from that time no Nimrod time ni nyina no ebeye onipa hinie a onipa di so yes on se sele na hari echiremo no to Onyankopon fa akwa bi se me de oman a me pese me ma eti ase esi ho ti no frɛ Abraham yes and oye ne so bekyekere ne man bi efri Abraham na wonu Nyankopon no abeye won hene na watena won so na wakyerɛ won ne awonye that's right it is all kind Exodus chapter 18 no a ebro Nyankopon di Israel for a trap kokko no si ekire no ka kyerem se meyimo na meyamo on my kronkron yes meyamo my mi akasa media enya mi nyimu samo be condemn wiase but me say wiase fam so na musu nya nkwa na mi Nyankopon me light a me di mu anim but so here when Nyankopon ye na de so be di o mani ba mpradudo bi o Nyankopon ye bia no na obonsam pese odi nipa henie ba
Tis all here seen na be poso bra Moses call find ransom do no ba no no call say ye nyame foforo ma ye ne san ko Egypt. Yes. Ebrebia ni patwe wadwene fro Nyankopon no Nyankopon be so ye di so no ankasa so. Enu bi ene ba san be see wo Samuel of a charger omni kobo Samuel. Yes. So ya disuya no wanini ena wo man so mu atan yie timai ho hene. Onyankopon no ye mo hene na wodi mu anim na de na sem wo ha bi amonko no nko na mkokobo Samuel because he obon sam hwehwe. Tini I can cancel no say Nyankopon ka kire Samuel say enye wo no mapo enye me Nyankopon say ye de bayen enemre mu a enyamesom a ne minim wo nyamesom a me beto ye titumi me kwa asori bi ada asori minim ye ezi asori eno amu ne yawo me ato no anu manya beduru ne na minim yasafu yi ne ye hyehyeye ene yakwankyere ene na difference wo won say ya po hene na wo ye Onyankopon Yes. ene no ye fighting ne wiase for ye ti na wo ba asori mu a wo hu difference between memenda esom ene hu wiase because ye so say ye pe wo hene sene Israel for no eyo ye no but in mimi hu ne so Onyankopon say fama won sane Onyankopon ka kire Samuel say fama won enye wo me kenka no kwa kira Erade kira mo the consequence ni ke besie ene taxes o de beto o mo so o ha won be komu amane on be komu nyina o kan nyina kire won ba me pese me kan say at the end of it all no Onyankopon trimpo de ma yen na wiase na mafo ne say mo ma yen po Onyankopon ahenie no a o de ese ho no because ye po Onyankopon ahenie no a e won sunsuanso say na Israel for sunsuanso no but this some ka kire ne say Erade Nyankopon chichi na henie seti biara na henie no bebem na ebem so ebeye nkunim defo ti yemfa ye honto so ti mi da se amen me da se pa pastor say wacheche mu e de my afi yento aso the next one was the rulers of the Gentiles and I say amama mufuo sudifo awodo eno no ode ye ko Matthew chapter 20 verse 25 to 28 yenhwe ade a ewo Matthew enwoma no eti aduonu num ekopem aduonu nwotwe no yenhwe ne ewo no Matthew 20 verse 25 to 28 na Yesu frɛ wɔn by na ɔka sɛ munim sɛ wiase amanaman ahemfu di wɔn so sɛ awura no na wɔn mu akɛseɛ no di wɔn so tumi na ente saa mumu na mmom obiara a ɔpɛ sɛ ɔyɛ kɛseɛ mumu no ɔnyɛ musomfo na obiara a ɔpɛ sɛ odi kan no mumu no ɔnyɛ mu akoa sɛdeɛ onipa ba no ama sɛ wɔn som no na mmom ɔbɛsomee na ɔde ne kra bɛyɛ agyedeɛ ma onipa pii ne no yan show I think say Sami obe boa me e wa ha say in terms of the wa kan yi mfuni ben na twatwe na kokobɔ ben na Yesu opese wode ma asuafo yi nwa Bismarck edase na sɛdeɛ adusua no ɛba no nya pastor de besi ye no asi eduru ba bia na Israel fo no de wɔn ani ato nia Gentile a amanama mufuo eya omo de omo wo hene omo ani age omo so pe wo hene no eduru ba bia Nyankopɔn ede ohene no ema wo mu ne ehu nia ekoko wieye afi eduru ba bi ma ne omo ye no na ase eya ye west nti Nyankopɔn de omo kɔ ema omo kɔ hye Babylon fo ensa na nu na ba ya beduru asuafo no so no na Nyankopɔn die ase onimade nyina wahu sɛ asuafo no nso ahomaso bi eya aba mu ɛno na sebedi ekɔ Yesu ekɔ request sɛ wo di atinka sam ni free animu ba senke betumi a enka ohia position ama ne ma no ɔno de odi ka kura akɔpre ɛno mu na Nyankopɔn fa Yesu so anase Yesu so ekasa ekyire asuafo no sɛ de beto mu tirim sɛ mo adwene bi sɛ mpanenie ne akɛsesɛm any positions na mo pa enye saa na me ba ya me de bremu if sɛ me kra me Yesu no ma ba set example ma be creative foundation nato sɛ obiara a wo pɛ sɛ wo yɛ kɛse e wo mahenie mu na so obiara a wo pɛ sɛ
ye two din panas ye bo din no or say always na hobrase aye humility ya de edikai nti ahomaso de Nyankopɔn echiri nti no wakase wo mind je monhwe oni Israelfo bi say ye pehene mede wo hene ma wo mu no ekoko wie wo mu sei nti kai adusuane de badan ase eduru ba bi kura ma ekoya koduru sese Constantine babesi so no na omunim say afede o ma ye relief not knowing say ebrebi bedu ama problem bi ba na so muntimi nsobo a omusa de ko ahemfo ne mpanifo so omumwa wo mu no munim say omde ekomo omu mo omu nyina ne kakra na omu nso fa kwai bi so ba abedi wo mu so enti likewise yen imagine say issue bi asori wasafu mu na astati every abia kuo bi mu ni akase ekuo no ahwe no mu solve o made o se yentimi solve na yemfa nko chatbot nso kan bia o mu so se o mu so yentimi afi obi betimi asori agina mu se no we case we nko ade yemfa nko outside yemfa nko court yemyesi afi ni ye ni afri asafu no mu e de akọ oman ni mu enti ko basa so oman ni issue judgment bia man ya na ye ni ana ye pe nti ye de hu apako wuro nti amom so intervene nti until say ye di ye hu beko no omunyanya control bia wo so nti back to us adesua bia ye besua bia say application to us na me hu say asuafo no ahomaso bi ba omumu omu pe position di ye ni omu beye na me say no me set example yesu so e di atomo say wono kura oye nyame ba no oba ye na oye pani no oba be so yi enti enkoma ye nyina say oye departmental leader say oye elder say oye osofo say oye di company whatever ye say ye nyina no o say ye sum na ye example ma asafo ma no omo so etimi eleni from us na me Israel amen me da se pass same wa ye na sa dia ma ye hwe ni dia wie na fe mfa nsori ye adisuane o say han de ma amama mufo no a light to the Gentiles. Yen fatchosem nitwosem mienu bi na ba ko bi emfa toto ho na fe yen hwe na ebetimi asua firi ho first no yen hwe numeri and as Numbers chapter 14:17 to 21 no yen hwe asama ewo hodom na yen hwe hawa ebetimi apply sa nhihye yen so ebetimi atoto yen abrabo ho. Numbers chapter 14:17 to 21. Numbers chapter 14:17 to 21. Adafon uma yenti onyame asem. Enti mesrewo ma awurade tumi no nye kese sede wo kan se awurade ye abufuo mu nya na do yesu odi amumuye ni mrato che na bim na omu die odifo na otua na nanom amumuye so ka di fa ma sukosi awon totoaso miensa ne nanso fa oman yi amumuye free won sɛdeɛ wadom kɛseɛ no tie no sɛdeɛ wɔde akyɛ oman yi kyɛ Misraim abedru hayi no aduonu no na awurade ka sɛ mede mafiri won sɛdeɛ wasɛm sie no 21 ne twato nanso sɛ mete asie yi no awurade animonyam bɛhyɛ asase so nyinaa mai amen me pese obehuri akwa kan Revelation chapter 18 verse 1 to 4 no so Revelation chapter 18 verse 1 to 4 no 1 to 4 na yenum akiri no mihunu obofo foforo sɛ ofiri soro resane ba yes na owo ahoɔden kɛseɛ na nanimonyam inti asase hyerɛn na ɔde ne a emu yɛ din tia mu sɛ wahwe ase Babel kɛseɛ no ahwe ase na adane ahohomɔne tenabea ne ahohomfi nyinaa ate miɛnsa no ɛfiri sɛ amanaman nyinaa anom na guama abufuo nsa no bi na asase so ahemfone no abɔ aguaman na asase so adwadifoɔ nam ne tamudie ahoɔden so anya wɔn ho ɛnan na ɛtwa ɛtoɔ no na mete ne foforɔ firi soro sɛ meman mumfiri ne mu na moanya ne yɛ bɔne no bi
na muanya ni haw no nso bi. Amen. Wait, Thompson, fa and sorry so mfoni ben na san yitu asem yi twatwere for Nyankopɔn trim po a ɔma dwumadi a ɔpɛsɛ enkaye di ma no. Bismarck Medas. Se ehwe Israel for nyame epa wo mu a. Nyame ampa wo mu se ode besei wo mu a maye etwa no ho ehia no. Nemo nyame pa wo mu se nka nyame befa Israel for so na agye saa amanaman ni nyina aba ono Nyankopɔn enchen. Obi biara a ode ne ho ebata nyame no ewo se nyame suban no reflect was a nipa ne mu. Se nyame suban betumi a reflect a nyame su eye ne mra ode amaye. Iti mpendo do ye city ama Nyankopɔn emra no na ye reflect ne character. Nanso Israel fo di Nyankopɔn hwambo. The only person otumi be ye saa de ewe Yesu a oba asase so betena ye na fei ne suban a ode de no is a true reflection of Nyankopɔn suban a obi biara ehu ye. The ultimate purpose a Nyankopɔn e de establish Israel for no the same purpose na or they establish na nasafo. Se nasafo ebetumi abɔ na asɛm ne hu dewro ama afoforo nso ate. Na through the church no others will come to him. Inti se ehwɛ the three angels message na or they ama nasafo na. Enye se wa selecting ni pebi na omo ente sa asɛm no. Nyankopɔn se ukan Revelation chapter 14 verse 6 na se asɛm no kɔ to every nation. Inti amanamai na wamo aya so den atwa mo hefri Nyankopɔn ho no. E wo se omo te Nyankopɔn asem. To every tribe, to every tongue and to every people. Na nyame apa yen se yenye kanea ema Gentiles. Inti se wo kan Isaiah chapter 42 message obekan amami. Isaiah 42 verse 6. Yeah. Mi awurade mafrɛ wo tinini mu na masɔ wo nsa na makora wo na mede wo maye oman apam ni amanaman han. Amen. Amen. Or say last part say as a light to the Gentiles. Yeah. So na me power mo sen kom nye kanea ema Gentiles no. Yen so ye Onyankopɔn asafo no. Nyame apaw yen so nye kanea Emma amanama say nipe etwa ye ho ehia nyina. Look at Isaiah 49 verse 6 say the same thing. Say they are the light to the nations. Look at Isaiah chapter 60 verse 3 the same thing na oka. Na memo wasan ya kan 1 Peter chapter 2 verse 9. So amami. Ofra Nyankopɔn efrɛ wo mu, ofra nyame afrɛ ye no. E wo say ye kanea ema oman a etwa ye ho ehia nyina. Ye hwɛ na Peter so e kan. 1 Peter chapter 2 verse 9. Verse 9. Okay. Na modie moye abusua a woyi won ahene asafuku oman kronkron oman a wafa won aye ono ara ne de se monka de ofre mu free esum ba ne han a eye nwanwanu mu mani ye nkyere. Amen. Amen. Ofra nyame afre ye no wan frɛ me no mienu se ye metena ase keke dabi nemum e wo se ye ka ne meni ye nyame ayamadum eyi me firi esum e de me aba han mu a me nuanum bi su wo esum mu sara e wo se me kona me kɔ frɛ wo mo se sei na Matthew oba na okohia Yesu e wo subura no ho no. Abra Yesu da ne kuku masɛm de kyerɛ no wanka na no antum odimrika ekoye ekobo de ro sɛ mehyia obi a waka mesu masɛm akyɛnte mo nso nyɛ de momra. Abra wo mko mo sɛ enye ne woka kyerɛ yɛn nti na yɛn so yɛ sakra yɛ tifri papa nanum yɛmma afoforo so emra. So mo so beti asɛm na wɔn bɛdane wɔn mo efro mo akwan bɔne so wɔn dɔm ha ma Yesu nyame afrɛ sɛ yɛn bɛyɛ nkyene ɛwɔ asase sɛ na Matthew chapter 5 kan nyame afrɛ sɛ yɛn bɛyɛ kanea ne yɛn hyɛma afoforo so enya yɛso emfaso ofrɛ nyame de afrɛ ne me yɛn kan anu ntum yɛn kɔ na yɛn kɔ ka na yɛn twe afoforo so emra. Yo meda was a quick one Harry say final comment on this lesson in Fankoda ye. That's Bismarck. Yehwe se de adisuane kwa
ni nyinaa mu no Nyankopɔn pese ye kyerɛ kwan sɛ time na wo ni baby or represent of our nation our nation ebe represent yes Christianity ebe represent the people ebe represent the relationship with his people. That's right. And then no person the train what this year yo me da say Sammy final God intended to use Abraham to establish a nation that would stand in contrast to human kingdoms. Imagine say e me nkwa na nyame afre me afri mabusuam say me ye okwanhwani enti subai be na me na dia ma aye contrast to minuanum a omo atwa me ho ahia omo nya akwanhwefo no ebia na wo warefo ukunu nye kwanhwani ebia na wo ukunu yire nye kwanhwani. There must be a difference between you and the rest. Yo madam was say abusiafo adesua no na ye de abroad ye to so nine no na ye de abroad next week ye de to so enum no be bro so we ye amanaman ofa edikan next week no be amanaman ofa etoso mienu si utra say na ma pastor inshira so emaye no odonfo yeda wase enen so adesuakuni a wona modom so na odi amayen wamayen hunu say wodi Israel si ho for a purpose say yebehu maniye ne hu kesiye saa so nen so ye bri so no wodi wasafo si ho say yebefa wasafo so amani pedi na hu say de wunyame wodo ne wayem ye ene okesiye tie timisrew adesua ya baye hoyi ma yemfa abasimbi mfrimo na yemfa mobrapa ewusum eboni wiase mo midi yetiefo nyina so ehyewnsa obi a wotie hawo ne dadwen kodanda bi usubi ne atiti bi ni nyamesum mu no ayebisi basa bi no fa won semi so ehye obi den ne ma ne da so pa ma yemfa ye ho to so se enche Kristo beba na obepon ye mfiri amane hono asase so yeda wase papa ne utumi ye wanimu nyam na okasi ye munti shirayen adeni na emu Jesus Christ demo amen amen.